Welcome. Jimpa yese. Na wotwi we mu enye wadansi die. Enye wogye. Ade bia ye osu. Ade bia ya yam hyehye e wona wotwi mu. Odoma kuma ntwam mfiri ho ma wate. Na omma ne nsa so wo wabera boso. Na enkunim die enye wodea. Na wotwi we mu nye wo na wotwe. Unhia defo, unhia tichirifo. Business bia wa start na wotwi we mu no. Enye peye ai na ade bi a wo hwehwe bia no for Penny Michael enne ye ne da omwa ono no yokofo ono no de woko a won fan tuo emfan krante ono na ye warrior angel omwa ontutu anamo ensiye na ade bi a wo hwehwe bia no omfan dom na watwi mu odoma kuma ba sayi adom nyame enyi ne hu adi nyeden enkyerɛw na ontua watamfo nyina soka de wompe wiye de opɛ wo sɛye de opɛ wa mane de opɛ wo fombo de opɛ wa sasabo ba